awia kataban we kura dem se anapa ne mu 11 no kura o ene no omoje mami atu monti na chese se ahefuchi ya bi didi bia chiampa we ekọ smooth ekọ boko kire se maame no anana dan kwaku fado bo ni din no ni huni asem kofo ani je ne ho asem ni fo no ayada no pa na no mo ane wodi tu dwa kire mu se do man fefefe ya we di man si ho atwade bia ante ho penten kwa anante ho ya o matimi no boko se ne se be akokọ eto kulam okwan kakra bia na bu wanse mu aba se do man fefefe no omunhwe nkura mu a enkosi ase chen enkabom odo ne biakoye ebeboa ma MPP amanyoko na konanim ne so beboa ma empuntuo aba mensini ni mo na timi akeka nioma asianie otoa ne nsam so bio ya no wo kire mu se we kura de enya 50-50 anase bia 70% 100% wom 100% wam enu ntina na dodan kwa kufado chiban piesie nani ebeje na wote ye kura no nani age papa the Ashasi, after really a service, we pass our cook in the I don't point say Baba, the J, and I'm seeing a wing na my yet Abana, yet punching one, you will be a niche for their unless I say, Mama, I didn't want to move to Papa. Ani autie ye ono na ya epoe mantamu suafo onimonyamfo set kwame echampon eno akire ya wo swai mami wie ya peda mami ejina simpie ni apaso me kire sesei mensine wura baya wo Ebrem Central Municipal Assembly mo onimonyamfo Joyce adwoa ejewa Edias dakoma na nado dankwa kufado so anya ni mugidie na yehwehwemu po ba na yanya no na wayi ni fefefe afe asedade toso biom kwama assembly members se wo muswado show boy ede eye ni dimba ye wono ma heja no wo mu akeka nsama mu ba wo mu hne se ntontumi ache na hye etoam na wono ma hwa akeka ni o masi ani anei wo magye na tumo oda wo mase papa fe party mfo wo mu betai na kire eya wa kire ho wo mu nyina okropon basa yi adom enhira wo mu maako na wo hye wo mu bose oma wo mu nsa ensi fo wo be ya adwuma no wa I wish to thank His Excellency, the President, Nana Addo for the confidence he reposed in me in my nomination for office of Municipal Chief Executive for the Prince Central Municipal Assembly. Just send it for our United States, Papa Mamma, all the years of mediation, and we are not here, Papa, that class of the honorable members na ya obi ya maya na misha obi ya mata chia fam empire boxer bibi ya mo trade and that after adachie awo bra manom making ni so ni mo wedu ma ani awutie ye wo ya mensini awraba ya yi ni fufro e wo Ebrem Central Municipal Assembly mu assembly members agena tumu onimonyamfo Joyce adwoa ejewa enu akire enamrahye bedwani e wo girem de madehye wonu mu achemu da bato mpesoso onimonyamfo Alexander Kwasia Kwaso ekire mu bone nsam hia ede ama assembly members we do ma na ye fe papa akire sampa efomfo tumi omde ama assembly members no omonso di tumi na ye bibi papa we kire pefe se tumi ya de pa to obi jaba bi ka se de tumi de anya no wa kire se tumi ya de pa assembly members si adanadi ama obi ahunu se tumi ya de pa omde tumi no aye bibi papa fei oka edi akire onimonyamfo Joyce adwoa jewa se sene na ye to aba ne homie wo soro na
o kaka ni ti be nkofo obe confirm ni confirm or deny na koye deny ameye den na yetimi a confirm no na sese na temperature ni BP aba form sese bibia ye kama no e wasa kire ne se tumi no na nada kwakufa do bo ni di nya no anu no okwafo bi na giri tum enti se unya tumi ni wie se yedi tumi ama no oba na kwafo di tumi ni ma wo no obeyom hey yam na me boasu madam nie mon salutu me mon kotokoto me nkoto a ene wo mu nso di tumi ni bam ema wo no ombecho asamagani amagashia ni hu amaga ho enu nti onfa ho brase na assembly members no so fa ho brase wodo ne bia koye nkambom se bua no mo mpre empuntuo na de tumi ehwehwa ni empuntuo which says to me we the other to me no amount for the bar assembly members no put to me no aye at the part e MC akonya da ho mo be ye no to be ye sia nye mancha da ko ye ya de no and then with that to me amount for the man so amount for aba e the agent man pedi and then senior body you know atu never me so ati Gini say the temperature no ya to aba no obi susu ya to aba we ye no ususu a obi hu se difference abi that say bampania body din de esu tu me no e wo mo ho no e bo ne nka ye say mo ba be ye duma no o kan hu se bo body tu me no a hye ne nsa enu nti no ye sere nyina no say ye de nka bo be ye duma na so tu me a tell me so e de ama MC e tu me a ye de epimpuntu e tu me a ye de pri ye die e de ma yetiba mfo yetumi a yede saya de yetumi a yede kire akakabe nsam yede say MC ayato abama na nei onu jubedi eda na nim ani awutie ayamuna sebedwani a woginam de madesha wonom ewo achem da abatron peswa so ni monyamfo Alexander Akwasi Akwa yentin siman ene yada so wo amanyosemu a maami abribi atwam na ye twetwofo panyinima CPP amanyoku Convention People's Party nana ya jantoa zezie de wagya adwuma no oni CPP fo hwimbom maami kire se ade bi koso NPP amanyoko no mu a enye ne party ananso se kwochew ne se ohwa mane kwa ekwa yubaba beka no ezanze se wo mu pritumi wo mu nya tumi no no mo sa bedi Ghana so a obedi Ghana ni na so enye NPP nko anso ento no hu a obeka na maami jantoa kire se ade wo hu ne se mampani nanado na nsentem ne ne ye bi ne nsem bi okeka no kamia asase asade ope NPP yi amananso boa ope NPP fombo papa osititru ni NPP amanyoko ni franka tuni Dr. Alhaji Mahmoud Baumia mami nana ya janto akire se mampani nana do ni yemu anka Dr. Baumia wawise tam na ne ni ye ni nanso chesa mpa opeso ma Dr. Baumia awise funfunam onpeso bedi nkunim esanse nana ya janto akire ma mampani nanado na nsentem ni nsem bia okeka no wotia na abofno ebi won ma wotepe azede abo otwade no ebi wa wotepe na onakokom na wosusi na mampani da na ya na okeka zansem wei anzo no akan fofofo kra teze nsem bi won ma okan fofofo ti sade otopia metopia all time mito 2000 ni ayama no enti enioma bi ni nsem bia mampani ekeka fa NPP amanyoko no okeka kire Ghana fo na nsentem no ebu Ghana fo bi abam se won be di Dr. Baumia chi afi so pam manfo a wo mu kondo so mbeto abama Dr. Baumia no pam wo mu firi no ho ezanzan sema na mpani ka no ebu on ma ujo on mu di na utia se na mampani ono kwama onipa afra be hye nan na eye na ono aso party mpu na eka sei na me amempu hu dia mento ama no ene kire ene menwane firi na chinkope be fufuronko enjosi mampani nana do nsem bi okeka ne nanzentem no credit e ba ko pe pam omanfo firi Dr. Baumia ho mo omanfo bi ekondo Dr. Baumia biem na se wo man hwe ne yi amampani ojeje Dr. Baumia akowuom o ma na kwawise funfunam kamia za so penasem na so ne ne ye ne nsem bi okeka no enya de a echese ope Dr. Baumia yeyo ana opeso ma ne dinkunim e wa fimpinu ene aduni nan abatoinu na ya jantoa eto ne nsem so na ochese Dr. Alhaji Mahmoud Baumia na ngasa o wedada na mampani nanado so kanachi azan tuntum penasi fi akona emframa ho no enti osepa se o ka che NPP amanyoko ni se womni mampani nanado nkasa na nansentem ba bi obekọ bia no wo hwe se ensema be firi nanum aba no wo hwe se wo masusu wansa ana ne papa mu kura ne mampani ko ba bia mo mane nkasa nansen onya din
sanza nanu ya na mampani na nado kodo bro a ebensa wom okwa fididwuma ba akwa efe blue skies ehonum na asem okwa kan zan mamontomma John Dramani Mahama ezansa motuma ne na so oba be same nneoma pama enina ena osanso kwa kan biem se an mamontoma ayi owura John Dramani Mahama ezanse no obi a wa momodin a mabedi tumi no eni kwa se me kwa mo sa de sa tumi ni hye enti sansem wenina no na ya ajanto a kyerɛ sɛ tiem a ekotia Dr. Baumia nanso mampani nana do kan azasem tra nanso ha na papa to an nsam so na o kyerɛ sɛ NPP amonyoko nanka so betumi de ne sɛ bo aka ni pense mprempren onipa wa be gyegyefo ba ko pa ewom eye mampani nana do dan kokufo ado wa be gyegyefo pa ewo party no mu nanso azo manfo ntumi nka eno no so o kagum a eno opiapia party na tuko kofom saa nanso o ntumi nka nche no ento no de kakra wahu ena futu de bema NPP mpanifo ne se nana do ne papa mu no yesi bibia nkoka papa enye krede wo mo mpane toto empane no a neither boiling or roasting ne ne mampani nana do so ko ba bia wo mo na omo kana no ntum mo ankasa mpo ena akoka bibia emfa kwam omuma ni nyadin kozi sade kro na wo mo ye no wo mbe ye awie. Yeah, we're enemy from it because it's as if you say why not doing so best say Baumia campaign. I think Nanado can be a from crash because Baumia Casa worry Nanado person report. I think can be a shagana for bufu. She low said in a semo kind. She we are walking. She said he still keeps saying say I won't hand over to somebody I defeat. One I won't you won't hand over one I won't have kujina. They be on do baby as the same people waiting catch me papa and say need the beer now casa. They do baby so ye di. Environment a wo mo no. Enya asem we na akoka ho. Because Blue Skies me mo free zones. Me one of the officers I register Blue Skies. What done enemy from within because they be one no asem abeka bia. Wo candidate no worry. Because they wo kase bia person worry poto. Sem bia abeka bia entaso. Asem bia abeka bia emmakranhye. Obi baba be say wo legacy. If at your legacy ben baby anu ogina na nkasa ye legacy enko ye san winning any galamsey ye friends land guy since when if at your so America private investor bi wo what next wo problem a president no kofre no e dey benti na wo governors e dey benti na wo senators e dey benti na wo ministers the president asori efri na konwa so akoka ye san winning asem Ahenkan Akan onipa amote so akasa ibiri bi atwam na ono na ye twatwofo panyinima Convention People's Party CPP amanyokuo nana ya jantoa mrasha bedwani a wojina mde madesha wonu obuem abato ampeso aso ye no ewo oti mantam ne mu eye odibonyafo Kofi Adams wode nsem bi atodwa de ntia Dr. Alhaji Mahamudu Baumia wo twentwen ne nase ewo running mate yem yenya denim se John Dramani Mahama ya wotu Frank Adiama endi samanyoko no wayi Professor Jena no poku ajeman kofu ohwe ni mu senka Dr. Alhaji Mahamudu Baumia so beyi na bedi ye kire ode ne kogina kono 2024 abato ni mu akato na bro na pampana pre go ni akoto abai aso besi na yenya hunu eye Baumia na bedi ye kire na enumo ena owura Kofi Adams kire mu die ntia onyi ne running mate na ohu se nkofu eni na webusa asam wo ho bisa wom se asam be na ho omanka nkire se wo spiritual marriage omo be ka kire se maame pe bibi bo ho ban na kise asam wo ho nso ampa se asam ya nokra se nya nokra asam wo ho anu nti asam a ho no mo no se nokra se nya nokra no wo kire mu se Dr. Alhaji Mahamudu Baumia ye kasai enipa ho akwatwe ama no wo twa na ni kurukuru ahwe MPP cho eni ni zigizagam wo hunu onipa wo yi no esane se eni dis amanyokuo wo mo running mate ni ya tactically strong maame ni gira ho kiko brane gina ho no mo tuja ba akwa na nipa ateteto enipa ateteto Goliath fo nyina ateteto na David fo ewura mpo chase maame jen kan say opoku ajeman no wo gina ne naso papa yensam pe wansam poro de wenim ka enu nti ana Dr. Alhaji Mahamudu Baumia wa hu oni a wanfa ne embra
na owura ya mechira so yam na hyebedwane a wogiram de madesha won mo buam abatro mpeso so echireche ni nsemu ya no okase se ayedene papa se wo mo MPP abanyokon beka no kra ayeden pa udi Professor J na no poku agiman egina faako na wodi nkofo ya tete omudi se yamfa wo mo yemu bobidi na podi wom hwanhwan adutwum edini die bebre ebi kura so yamfo oba hwan am se na atoshi chesa mo donso listen dia wapa eto so hwe edin na abobaba na nkofo abobaba no a odi se edin no egina ho ade compare running mate di ma ND7 abanyokon no a emfa kura ekire se maame je no ni mu odene wo ma ebobom di 1 pp abanyokon na da ya tente wurofo nkwa asa kwada wo sua nante ni na mu gogro amanyosem wo munya atopenwie wo munyini baako se wo mu yatabiri nwa enu nti no wo ka ni pempe wose ni pen e de akire eni pp amanyoko ni se sasem wo kan otan ena mo mfa rani mate ni mra amomfa rani mate ni mbra sese ni obi ahunu na ka de nti na aka bible so mbe ya nso sensia ni yakwoto aba na MPP fo ntimi emfa rani mate din betudwa ose ehu achewo mu se tam wono mu sabe o mayo atena so wo mu ntimi embe yi nipa no esanso mu yi no a wanhwa na Ghana fo asero mo twe no ase nipa no kura na otu frank ade am MPP abanyoko no kura ni mu duro no wahe say hatu say sabe portra kokwa yade asache no onene cho na peja no say hatu wodi drogu nsuom kura manom kura na se tre portra kokko no wa mo ho ahomete papa hatu omuni ahoden sana Dr. Alhaji Mahamudu Bami aso akoye wasisi yesese kura ye de Dr. Alhaji Mahamudu Bami agina ho na ye de ani disamanyoko no Frank Akuranya bedi akire Professor J na no pokwa de magina ho a oba no ho odene oba ni jane naso oba no competent oba na adwiri mu dochen Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia Omo flag bearer kura machi yen running mate. Enti obrese se obenyo bia obeben. So he's struggling. Omo ma promises. Oh, ye be yinu in abra na ye war match. Oh, in 2 weeks time. Oh, early April. April na yakwe wiye. Omuntumi mo omo running mate. Na ompe o say obo running mate. But onyo bia obe machi yen running mate. Ono ankasa kura ye flag bearer kura ontumi machi Professor na Jane. Let alone ne running mate. Na one ode neighbor. Omo be inherite SS capacity ene omo de akodum somu yi e de na omo timi aye akuti abai na professional way enipa wote ni nkan wono ana ya mra hyebedwane a wogina mu de madehye won mo buem abato mpeso so no ewo oti mantam no emu onimonyamfo Kofi Adams yemfri oti mantam ni enkonfinfi mantam we de efa limited voter registration na abato komisan eda hyehyɛ so sɛ nipa wanya finhia dun wɔtwe na ohu papa onim sɛ papa onipa ohu sɛ bɔne on ma onfa no ngofɔre volume onipa ohu samna da wa ongotono ntun sɛ metum ho atuma hwɛ na sɛ wo sɛ nipa no woto aba Ghana enyi na sɛ wadwum ɔha kakra wom to ne ma kwa sɛ bra beto aba wo mo madwumu da fain ne wanya mfie dun wɔtwe na Ghana mrama kwan sɛ wo sɛ nipa no kotwere odin ana betumi ato aba ɛwɔ ɔman mu neno ene ye bie kwanya wo mo twere sa din no edin twere no koso anisa wo mo hyase na no benada kotoni kotoni ma bosom ne de toso enso ena bato komisan de dwumadie ahyehyɛ so na dwumadie koso eneka ho a na afuama akomako miensanie ena bato komisan efri sa din twere yi ase na emfinfin mantemu mansiri ba kwa di Cape Coast North abato ampeso aso ena ne yaso mo register omu wan say dipika pika oh memo kwan na so baza dabi yampin awa na wa minyumu awinfre kwa abra sebua mempin men register aden masa aw pebebi fa na mempin na say eh na ni akasa bebrebe yi oh akasa akoso ba bi o register de o mu tie na dima yawo wo mu susu se tobi akasa
etu na kasa no wo mo kyerɛ mu a eye nipa o mayi ni so nkɔpre mrahye dwofia akonwa ɛwɔ Cape Coast North abeto ampeso aso ɛwɔ NPP din mu owura ɛkɔ ewusi enkofo bi esu so mo bɔ ne ho ban wo mo na twintuo toyi pay na nini na nie de ntiama tututu okra ba mu no enie wo mo kyerɛ sɛ NDC amanyoko no akɔfa enkrofo afiri Mori no kura ɛwɔ abra asebu kwama kase abeto ampeso aso ɛwɔ mfimfim mantemu wo makɔfo mo gubasim aba ayi Cape Coast North wonom so mo mra me register entwere wo mu din no mo nto aba ho no mo eno na NPP fo che so mo hu sa de ntinya de a won be penama sa nkrofo kro no a register ne a register china enti NDC fo ne ka aya den wo be twa wodin aya den he atwa mu tan enye abeten ko ye pe wo be twa wodin na NPP fo so asom wo member wo mo twa wodin mo hwade wo mra mo twa mo hwade ko wo hu on de otu akasa ogbotan na abekasa admo omra ne hwade enti na mu ka fanti gum na we ka na no na NDC abaton peso no so youth organizer fe no onsu nyamine ono ya na si ade ekoso de da chance mu nti se de mpenfo bu babi se ukodo na akoto kodu a na wajam ho nti ene ma me ntwa video na me mfa nto no mo da chance bi amaye ka sade amanyofo tumi ha na homani ka twandro no ye tumi nyanyina so enti NDC youth organizer wo Cape Coast North won mu twefo so video na MPP fo be to hye no so masa ye mpene ma won video osme video ye mpene ma video osme video on na eno so san ko ya kasakasa saa afi de ko ba san no se ade we nyina no de akwakwo twetwe nyina ba ne ekọ ewusi no ene NDC fo nso tugu ekọ ewusi so ene omanfo bi wo won mo kyesa ade na wo mo ye no NPP fo ne ye ne enye entom tugu ekọ ewusi no so ene ho na tentem mrika na wo mo twe papa ewura kam ti pa ene mo tudi dwane na asemi ene sade ade no ko so nyina no ene sade dedeni ne kasakasa ne ko so no wo me te baabi e video ye ene sade no mo kasa fa ho e kyerɛkyerɛ mu no yentie kakra You see the first mistake you need to bring the one casa to come here. Let the boy handle Ekwewusi. Yes, he's standing for yes. With bodyguards. What's up on the phone, man? That's the phone now. Fine. Give it back to him. No, but what I'm saying is they don't have any right to post a mobile cancer he shouldn't video. It's a public area or record. Do you get it? Yeah, but here no, it's not as if you are in an enclosed area. No, we have a video. Yeah, but this is a public issue. Something. But now that's how video. And everything has an or your agent. Or your agent. No, what I'm saying is but excuse me. Okay, an infantile mentality. Because how? Why should you video? No, he's doing it because honestly your agent. No, why don't you your opposition party? So why don't you secretly do it? Ahenkan FM. Grown for no ya kakasa tria brofu mienu be piem enti ani amuti ye eye pinche ne basabasa ni dede yo a ekoso ewo Cape Coast North abeto ampeso so mfimfim mantemu efa limited voter registration na ekoso no ena awie anopeya ba awie abrem no ena yamane boni Kwame Adex ebobo we nyina no edema ne yen Abusia mayendi dwai ye wia ya toa so odi media ede enuama aba ya fridge TV air conditioner ende ekeka ho deep freezer rice cooker blenders ceiling fan home appliances de bebre chapo en wode aba na de da huni o ma wakwanya se sade no 100 cedis amundi chempe na watua 50 Ghana na aka no so watua 50 ne ya de ba ma na de akofie na wakoyusu ti 50 cedis na aka no na de 3 months bosome mako miensa atua umpe ye na apede nti adekoro ne bo no
na wachem no atua fa na bosome miensa ntam watua efa eno nti cha nso se ensori teacher for nurse for adepam for tailor for ne wo mom kekeka ho nyina ye mechanics for so mu yekuo nipa ba ku ankrankro momra na muntungu so we di abode akwawe bremu ni yase beto tv na tua fa na fa 3 months aka etua fa na aka no oh emu ye bibia ni afra 0550 9006000550 900600 Calvary Methodist Church wonu so nyamfinhia mako aduonu 20 years and anniversary ebeba so nam so ma achem oda diocese bishop Right Reverend Isaac Kwame Boateng, late chairman brother Dr. Isaac Danso, very Reverend Kingsley Safo Kwate synod secretary, and minister in charge Reverend William Boache Sapon, and yenimufo wasafu nimne asafu mani nyina and etonsa a day after was said 20th anniversary no brabekom hono mundi menye kama na sample edaso no discipleship celebrating 20 years of the goodness of the Lord and growing into Christian maturity. Chese efisha pori eduonu ni madi Yesu Kristo achi na namo achi Roma huni kese ye ne mani yonso se wo manyini afradum akwadum nyansan mu eno nti ene wo moda na di akire wiase nyina Ghanafo nyina titu ni empatem hafo se momra no mo enche 20 years yoma famu ene baabi asese nyankopon de asafo no eduro eno nti sha no so say 25th May 2024 memenda on be parade float ena kwasi adane ye 26th May 2024 special Thanksgiving service bekoso behuje nyankopon tontom no pa 20 years asori bo mo te ne 1 year na ya batiri so for kwa discuss so for kwa na so for ni we enti wuti asori na to ni benya 20 years branch ba na benya 20 years adomara nko ti na chese osegbomu a na Thanksgiving service no bekoso Dukes filling station chen ho no ma ho na asori ni si Calvary Methodist Church ne Dukes filling station dan kwantanum filling station in chen ho na behu asori amike 9 o'clock am sharp kinken pyro na chese wo mo at the Thanksgiving service no ahihye so etitinafo baako na ne din bai otitina ni onimonyamfo William Akwasi Japan kwetu kane odamra hyebedwani ena afen so speaker kasafo anase dipo obekasa odwumedie na se Right Reverend Isaac Kwame Boateng minister in charge no wo mu yato nsafre wo mo invited guests onimonyamfo na na ya osafo mafo na na dodan kwakufu ado ne futufu opani onimonyamfo Alexander Kwasi Akwa achem damra hyebedwani ena onimonyamfo Victoria Du kane achem da mensini awuraba obrempon Jemfi safro kire ya otoso mienu ye konti hene Kotoku traditional area wo mu ene ato nsafro mo di omanimunyam ebeta dwumedie na chenti no okwa asori ni bia Calvary Methodist Church shade so say 20th anniversary na fade no fita fufuo nkwa ene omode koda nyankopon asinti ka wo ho na wo monda nyame ase embom ena yenkwase ye ho yade wo Jubilee Hospital wadaroma se onam baabi edodo nipedua no nyankopon bo no se de obo no obuo no ma onyi nina no bibia ginagina so kama wa usisi ya adwuma kama okon ya adwuma onsa ya adwuma onan ya adwuma uti ya adwuma bibia ginagirem kama nanso wunyi Ghana abrabo emu akukuruhwiase na wo tehwe na wo koto na wo gina ho na wo tenase na wo yesei wo ya den obeyare odi ano to nchen a enuane a yedie buon ma aduane a oton beko na wanse na disu agro wom jinsa de ya bia ibia mom so munni wono agro na ensu a ye nom ne sanyo ni nanso eno so kutane yare yenku entu wo ya den so wo Ghana obeyare
afimu na wanyare kra na nye otubi obeyare pacho so honam baabi age kapɛ tutumrika fa ko Jubilee Hospital sempo empo bibi ko so widie no na unhu ade kro ama ho ntena ho a ɛyɛ afa ko Jubilee Hospital sanse fidi a de hwɛ yade a ahinta ebi wɔ hɔ ohinta duachi saa yare no bi wɔ saa fidi no ebi wɔ hɔ no afi adokita for nurse for midwives a wɔn ni nipa kasa kama ebi wɔ hɔ no on say private hospitals ne sande oh ayan try wo mu asa o kon ma u Philippa say yes wako hospital o Philippa enika sam say Jubilee doctors inso eye mamu enye obi papa wanya o ba ko na to no mo obi ba no sorry kra na hunam tutu no aya asa me ya de oboa na nsimato na oda so to Jubilee de unhu saa nneoma no obi agina ne na so aye adwuma management nem senior Robert Brano ubekọ na okotire betire papa edwun ayarefo ho Jubilee Hospital wo dan ba ko a ese afidie nku asim awosen no ade bia opese wo ye wosen opese wo werewere ho opese ye fita opese wo dibisi opese wo tubi ko wo mbe yama wani ne nso aprunsuo kokọ green lie beda so ana yimpe ni na fa ko Jubilee Hospital wo ma bin wom wo mbehwe no maboa wo afin so asichi yade ma amanyenyenyem mo nkone yenhwe mo na mo fa mo ho ahoden mu ni na no fa ko dan Jubilee Hospital me pa cho wo mu theater so pe baby aye surgery sa wo mbe ne kama ama o de wo ma yar sabia ni emu enduru e wo no mo dada na to nchen ya canteen wo ho insurance nso wo mo je Jubilee Hospital esan wo Jubilee pharmacy ne de no ho na hospital ne de no hospital na nkasa wo ne pharmacy wo ho a wo yare na oba ho a ye hwewa ne amu aduro ho ene ya bie pharmacy fofra eno na bia obi e wa bonten opeso otaduro bi wakọ hospital fofro bi ne so otaduro bi onya bi ana wa na yare na opeso otaduro bi a eno no betumi akọ no akoto eno no anya se bia wakọ hospital ansa but e ho a aduro bi opeso otobi e beton ama e di Jubilee pharmacy eno so e wo ayaresabia no abonten ho a e wo kwan no enika sam ne say Jubilee pharmacy run 24/7 ti oni omundi nsa wo so anadwo anopa ebribia obenya durato 0244575799 ana 0241784645 odan ene aboabo kwantempon no so ena obi Jubilee pharmacy ene Jubilee Hospital Yanfa manfo adwenkyere embre Facebook ena migina Facebook ena migina na ko mensa plateau ede ne de aba ne nya asenkuma akora ko mensa plateau wode agum no wo kire se do me kwa benya conference na ba me ani nipa nyankopon hyeda yi no so wonfa Ghana nkobọ hye asase so na ku amoabo aten so de ne de afri ablekuma central si aka ba me breki 8 o se kasebo ne ye clear ewo dansoman na down blow so Dr. down blow so ede ne de abase electoral commission onye serious pa onye serious na onye se wo ye ayi kukwasa ede ama MPP fo no aso wo di referendum wo wi mama MPP boy ye jai any democracy ne wom ti adwenche ne so mekan Francis Kasua Datus o say Dr. Mahmudu Bamia your best choice at the Ghana ntino Ghana for monto aba no emfa emma no Nana Kwesi George nso say from Nana K Wenchi constituency aka boafo kwadwo Frimpong beba jo wose Bamia obe break 8 do fe Adam Sesoko edin dos wase good evening Ahenkan FM Ghana needs Dr. Baumio ene napo omumienu no mubom a ebeye kama be de obuaso Kofi Boache ono nso se Ghana ye chese ye hia president kwa ehia president yo wani swade hunu to say Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia comment no me fancy ha okay. Na birthday wish be person me wish birthday big auntie happy belated birthday
belated enko enfama miame bra pani na bra pani we die efriwa uchocho mucho ho enche bia wo yira wo be wa no Porsche papa bi ono na efri no no so o ma Songs of Solomon chapter 4 verse 9 so we wi na koma ankasa ye na koma na kohye baabi pa wo ye na yifu kunu ya we wi na koma wo hwe nanimu a no wanane Bible no nsem wo mpa otu wato ni nyina ama no ya wo so wo ye ne hene preko pe na o wish you happy birthday odowom ehumobro ye wo mu ono nkoso antre na asumdue nso nka ho ma Yankopon hye da nyini yam na de mu nyina no onhyiraw emfa ma no nti prince we free wo hema ho Porsche no o say o ma happy belated da no ke ye wish nso na ekwan na abedam nti happy belated birthday ya do papa ma yenyina we so na memfa nkai botewa aba entoa so ema wadaroma we efri nananom ayemfo ene ayema nkabomuku a ewo Achimansa mansini nimu Achimansa District Chief and Queen Mothers Association womunchia yesum nukredie mu womunchia no ayemfo ne ayema ewo Achimansa mansini nimu nina trese womu beye enhyemu kese pa womkohia na woma dwen mansini mpuntuo ho mansini bambo ho mansini nkanko ho mansini odo a ewom saa nyomani na eno mokwadwenwen ho enti yahye obrempon dubin inti ofo ase hene ono na ye president ma nkabomukoyi dasebre ofosu kwabi a ebi ahwe achim etwere so hene a osanso odawuman wura empenufo yi na ahye se ene yentu nsamfre ana yenkama ayemfo ne ayema ewo Achimansa mansini mu nyina nte se nyame bua ebenada eye kotonima abosom ne de toso dunan me ebusum ya ne de toso dunan anapa na otwa pa minute aduasa mu nyina mu behia e wo Foase Catholic Mission Conference Foase Catholic Mission Conference eho na mu behia na makwakoye enhyemu no enwuma bia yese mo behwe na madi nkomo ene didi so yi edikan yase emra bia na mamra mo hyehye no mo beye nsakraye ewom afi woma yen sakra na wie no na mo hwem ayemfo ne ahema ne behwem ebi obi wo asembi bisa ana obi fro peso de kan ene de ka kan a se de be ya entiase be ya adwuma e wo mu nina mu ntem enu achi afi ya bato afi na afi we nso abato no enye ahogo nso nya nkwada abato enibre wo mpa na nananom atrankonya ne ahema chese won ba dwendwen die ebema asomdwe adi hene e wa Achimansa mansini mu wa abra ye ebeto yegusu to ene ato awie inteno nso won bedu nkomo saada no ene nyoma bi a ekeke ka ho onipa ne nsahye krata wiase na abrokwaboy ono ene toso mienu amankrado ma achimbreku ono aso ene atwatwofo panyini ema Achimansa ahemfo ene ahemanka bomuku a ewo no no ono na atwatwofo panyini ma wom enti binada me busum ne de toso dunan ahemfo ne ahema wa Achimansa nina ehia ewo